Asempa no sɛdeɛ Mateo twerɛeɛ ti baako. Yesu Kristo, David ba, Abraham ba no awo ntoatoasoɔ. Abraham wo Isak, na Isak wo Yakob, na Yakob wo Yuda ne ne nuanom. Yuda ne Tamar wo Peres ne Sera, na Peres wo Hesron, na Hesron wo Ram, na Ram wo Aminadab, na Aminadab wo Nason, na Nason wo Salmon, na Salmon ne Ram wo Boas, na Boas ne Rut wo Obed, na Obed wo Yisai, na Yisai wo ɔhene David, na David ne deɛ kane na ɔyɛ Uria yere no ɛwɔ Salomo, na Salomo wo Rehabiam, na Rehabiam wo Abia, na Abia wo Asa, na Asa wo Yehosafat, na Yehosafat wo Yoram, na Yoram wo Usia, na Usia wo Yotam, na Yotam wo Ahas, na Ahas wo Hiskia, na Hiskia wo Manase, na Manase wo Amon, na Amon wo Yosia, na Yosia wo Yekonia ne ne nuanom, ɛberɛ a ɔma wo ntu kɔtena Babylon no mu. Na otu kɔtena Babylon no akyiri no, Yekonia wo Siltiel, na Siltiel wo Serubabel, na Serubabel wo Abihud, na Abihud wo Eliakim, na Eliakim wo Asor, na Asor wo Sadok, na Sadok wo Akim, na Akim wo Elihud, na Elihud wo Eliesa, na Eliesa wo Matan, na Matan wo Yakob, na Yakob wo Yosef a na ɔyɛ Maria wɔwoo Yesu a ɔfrɛ no Kristo no ne kunu. Na wɔn ntoatoaso a efiri Abraham so edi besi David so nyinaa yɛ 14. Na efiri David so edi besi sɛ ɔmaa otu kɔtena Babylon so yɛ awɔ ntoatoaso 14. Na efiri sɛ otu kɔtena Babylon no besi Kristo so nso yɛ awɔ ntoatoaso 14. Na sɛdeɛ Yesu Kristo awo tie nie, ɔde ne na Maria ma Yosef awareɛ. Na wonya nhyiamu no, ohunu sɛ wɔnyem de firi Honhom Kronkron mu. Na ne kunu Yosef yɛ onipa trenee, na wɔmpɛ sɛ ogu n'anim ase adwam nti, wɔbɔɔ ne tirim sɛ obegyaa no kokoam. Na wɔdwendwen wei no mo, hwɛ, Awurade bɔfo yie ne ho kyerɛ no daeɛ mu sɛ, Yosef, David ba, nsuro sɛ wobɛfa ɔyere Maria aba wo nkyɛn, na deɛ wanyem no firi Honhom Kronkron mu. Na wɔbɛwo ɔbabanin, na wato ne din Yesu, ɛfiri sɛ ɔno na ɔbɛgye ne man afiri wɔn bɔne mu. Na yɛn nyinaa yɛ hɔ, na deɛ Awurade nam odiyifoɔ so kaeɛ no aba mu sɛ, hwɛ, ababaawa no benyinsɛn, na wawo ɔbabanin, na wato ne din Emmanuel, a ase kyerɛ ne sɛ, Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Na Yosef firi namunya na ɛyɛ no, ɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade bɔfoɔ no hyɛɛ no, na ɔkɔfaa ne yere no baa ne nkyɛn, na wɔanhu no de kosii da a ɔwoo ɔbabanin, na ɔtoo ne din Yesu. Mateo Asempa ti 2. Na ɔwoo Yesu Betlehem a ɛwɔ Judea, ɔhene Herod brɛ so no, hwɛ, anyansafoɔ bi firi apue baa Yerusalem bɛkaa sɛ, ɛhe na Yudafoɔ hene a wawo no wɔ? Na yɛhuu ne nsoroma wɔ apue, na yɛba abɛkoto no. Na ɔhene Herod teeɛ no, wɔne Yerusalemfoɔ nyinaa kumatuiɛ, na wohyia ɔman mu asɔfo mpanin ne twerɛfoɔ nyinaa bisaa wɔn faako a wɔbɛwo Kristo deɛ wasra no no. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Bethlehem ɛwɔ Judea, na saa na odiyifoɔ no akyerɛ sɛ, na wo Bethlehem, Yuda asase, wonyɛ Yuda asafohene mu akumaa, efisɛ wo mu na ɔsafohene a ɔbɛhwɛ me man Israel no befiri aba. Ɛna Herod frɛɛ nyansafoɔ no kokoa mu bisaa wɔn brɛko a nsoma no firiɛ no yie, na ɔsomaa wɔn Bethlehem sɛ, Monkɔhwehwɛ abofra no yie, na sɛ munya hu no a, mommɛka nkyerɛ me, na me nso menkɔkoto no bi. Na wotie ɔhene asɛm no wieɛ no, wosii mu kɔɔe, na hwɛ, nsoma wuhuru na pue ni di w'anim a de kosii sɛ ekogyina faako a abofra no wɔ n'atifi. Na wuhuru nsoma no, w'ani gye kɛse paa. Na ɔkɔɔ dan no mu no, wuhuru abofra no ne ne na Maria, na ɔkoto sɔree no, na wobue wɔn fotuo mu yɛ n'ayɛ, sika akɔɔ ne aduhwam ne kurobɔ. Na woyi kyerɛ wɔn daeɛ mu sɛ wɔnsan kɔ Herod hɔ bio no, ɔfaa ɔkwan foforo bi so san kɔɔ wɔn kurom.
Na ofiri hɔ kɔɔeɛ no, hwɛ, Awurade bɔfoɔ bi yii ne ho kyerɛɛ Yosef daeɛ mu sɛ, sɔre fa abɔfra no ne ne na dwane kɔ Misraim, na kɔtena hɔ kɔsi sɛ mɛka makyerɛ wo. Na Herode rebɛhwehwɛ abɔfra no aku no. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na anadwo, na ofiri hɔ kɔɔ Misraim. Na wɔwɔ hɔ ara kosii sɛ Herod wuiɛ. Na deɛ Awurade nam odiyifoɔ so kaeɛ no aba mu sɛ, mafrɛ me ba afiri Misraim. Na Herod huu sɛ anyansafoɔ no agoro ne ho no, ne bo fuw pii. Na ɔsoma ma wokunkum mmɔfra a ɛwɔ Betlehem ne n'ahyeɛ so a wɔadi mfeɛ 2 ne wɔne a wonya nniye nyinaa, sɛdeɛ berɛ no a obisabisa anyansafoɔ no kyerɛ. Ɛna deɛ odiyifoɔ Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ, wɔte nni bi Rama, esu ne awerɛhoɔ kɛseɛ. Rahel isu ne mma, na wɔmpɛ so wɔkyekyere ne werɛ efiri sɛ wɔnni hɔ. Na Herod wuiɛ no, hwɛ, Awurade bɔfoɔ yii ne ho kyerɛɛ Yosef daeɛ mu wɔ Misraim sɛ, sɔre fa abɔfra no ne ne na kɔ Israel asase so. Na wɔn a na wɔhwehwɛ abɔfra no kra no awu. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na ɔbaa Israel asase so. Na ɔtee sɛ Akelel di Yudea hene n'agya Herod ananmu no, osuo sɛ ɔbɛkɔ hɔ. Na oyi kyerɛ no daeɛ mu no, ɔma ne faa Galilea fam. Na ɔbɛbɛtena kuro bi a ɔfrɛ no Nasaret mu. Na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ, wɔbɛfrɛ no Nasareni. Mateo asɛmpa ti 3. Nana no mu no, Yohane suboni no ba bɛkaa asɛm Yudea srɛ so sɛ, monsakyera mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn. Na oyi ne deɛ odiyifoɔ Yesaia kaa ne ho asɛm sɛ, obi ne etua mu srɛ so sɛ monsiesie Awurade kwan, momma no atempɔntene. Anso na Yohane ifura yoma nwi ntoma, ɛna nwoma bɔ so ɔbɔ n'asen. Na n'aduane ne ntutummɛ ne wuram wowɔ. Ɛna Yerusalemfoɔ ne Yudeafoɔ nyinaa ne Yordan ho asase nyinaa sofoɔ firi kɔɔ ne nkyɛn. Na wɔkaa wɔn bɔne ma no bɔɔ wɔn asu asubɔnten Yordan mu. Na ohunuu Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no mu bebree sɛ ɔreba asubɔ no ho no, ɔsee wɔn sɛ, nhuru ntiama, hwan na wɔkyerɛ mo sɛ monnwane mfiri abufuo a ɛreba no ho? Ɛneɛ mo nso aba ɛfata adwensakra, na monsusu nka ne mo mu sɛ yɛagya ne Abraham. Na meka makyerɛ mo sɛ Onyankopɔn betumi anyane mma afiri aboɔ yi mu ama Abraham. Nanso wɔde abonnua no ato nnua no hine ho dada. Nti dua biara a ɛnso aba pa no, obetwa ato ogye mu. Me deɛ, mebɔ mo asu nsuo mu kɔ adwensakyerɛ mu. Na deɛ odi m'akyi reba no deɛ, ne ho yɛ dene sene me. Ne mpaboa mpo, mensɛ sɛ mekura. Ɔno na ɔbɛbɔ mo asu honhom kronkron ne ogya mu. Ɔno na ne nhusoɔ apa a wakuta ne nsam, na ɔbɛpra aporɔyɛ hɔ fitaa, na waboaboa n'awia no agu san so. Na ntɛtɛ no deɛ, wɔde ogya a enum da bɛhye. Ɛna Yesu firi Galilea baa Yordan ho Yohane nkyɛn sɛ ɔmmɔ n'asu. Na ɔno de osii no kwan sɛ, me momo ahia sɛ wobɔ m'asu no, na woreba me nkyɛn yi. Na Yesu bua see ne sɛ, seesei deɛ, ma ho kwan, na saa na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tenene nyinaa ma. Ɛna ɔmaa no kwan. Na ɔbɔɔ Yesu asu wieɛ no, ɛntɛm ara na ofiri nsuo no mu. Na hwɛ, ɔso bie maa no, na ohu Nyankopɔn honhom sɛ ɛresiane sɛ abuburo ba ne soɔ. Na hwɛ, ani bi firi soro kaa sɛ, oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani. Mateo asɛmpa ti 9. Ɛna honhom de Yesu kɔɔ ɔsra so sɛ ɔbɔnsam nkɔsɔ no nhwɛ. Na odii mmuada adaduanan awia ne anadwo no, akyire no ɛkɔm dee no. Na ɔsɔhwɛfoɔ no baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a, kasa na aboɔ yi nane paa no. Na obuaa sɛ, Wɔatwerɛ sɛ, ɛnyɛ paano nko na onipa nam so bɛtena aseɛ, na asɛm biara a ɛfiri Nyankopɔn anom so. Ɛna ɔbɔnsam de no kɔɔ kuro kronkron no mu,
na ɔde no kɔgyinaa asɔfie n'atifi na ɔsee no sɛ, sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a, to ho twene fam na watwerɛ sɛ ɔnti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ na wabɛsoa wo wɔn nsam na wamfa wo nan ampem boɔ. Yesu see no sɛ, Watwerɛ bio sɛ, nsɔ Awurade wo Nyankopɔn hwɛ. na ɔbonsam faa ne bio kɔɔ bepɔ tententen bi so, na ɔkyerɛɛ no wiase ahenni nyinaa ne emu animuonyam, na ɔsee no sɛ, sɛ wobɛkoto asɔre me a, anka mede yeinom nyinaa bɛma wo. ɛna Yesu see no sɛ, Firi hɔ, Satan. Na watwerɛ sɛ, koto sɔre Awurade wo Nyankopɔn na ɔno nko ara na som no. ɛna ɔbonsam gyaa no hɔ, na hwɛ, abɔfoɔ ba bɛsom no. Na Yesu tii sɛ wayi Yohane ama no, osii mu kɔɔ Galilea, na ofiri Nasaret kɔtenaa Kapernaum a ɛwɔ mpoano, Sebulon ne Naftali ahyeɛ so, na deɛ odiyifo Yesaia kaeɛ n'aba mu sɛ, Sebulon asase ne Naftali asase, ɛpo kwan so, Yordan agya, amanaman Galilea, ɔman a wɔte sum mu no hunu hann kɛseɛ bi, na wɔn a wɔte owu asase soɔ ne ne sunsum no, hann bi apia ma wɔn. Efiri saa bere no, Yesu firi aseɛ kaa asɛm sɛ, Monsakyera mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn. Na Yesu nenam Galilea po ho no, ohunu anuanom baanu, Simon a ɔfrɛ no Petro ne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apu no mu, na wɔyɛ apofofoɔ, na ɔsee wɔn sɛ, Mommedi m'akyi, na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. na ntɛm a wogyaa wɔn asɛw no hɔ bedii n'akyi. Na ofiri hɔ kɔɔ n'anim no, ohunu anuanom baanu bio, Sebedeo ba Yakobo ne ne nua Yohane sɛ ɔne wɔn agya Sebedeo te kodoɔ mu etuatua wɔn asɛw mu, na ɔfrɛ wɔn. Na ntɛm a wogyaa kodoɔ ne wɔn agya hɔ bedii n'akyi. Na Yesu kyinii Galilea nyinaa kyerɛkyerɛɛ wɔn ahyiadan mu, na ɔkaa ahenni no ho asɛmpa no, na ɔsaa yadeɛ ne ahoɔmmerɛ biara ɔman no mu. Na ne ho asɛm trɛ kɔɔ Siria nyinaa, na ɔde wɔn a wɔyareɛ nyinaa a ɛnyarewa ne ɔhaw hodoɔ akuta wɔn, wɔn a honhommɔne wɔ wɔn soɔ, wɔn a wɔyare wutwerɛ ne wɔn a wɔyare omubuo brɛɛ no, na ɔsaa wɔn yadeɛ. Na nkurɔfoɔ kuokuo pii a wofiri Galilea ne Dikapolis no mu ne Yerusalem ne Yuda ne Yordan agya dii n'akyi. Mateo asɛmpa tinum. Na ohunu nkurɔfoɔ kuokuo no, ɔkɔɔ bepɔ so, na ɔtena aseɛ no, n'asuafoɔ baa ne nkyɛn. Na obiee n'ano kyerɛkyerɛɛ wɔn sɛ, Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ, na wɔn a ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. Nhyira ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔ, na wɔn a wɔbɛkyekyere wɔn werɛ. Nhyira ne wɔn a wɔdwoɔ, na wɔn a wɔbɛnya asase no adie. Nhyira ne wɔn a tenenee ho kɔm ne sukɔm de wɔn, na wɔn na wɔbɛma wɔameɛ. Nhyira ne mmɔborɔhunufoɔ, na wɔn na wɔbɛhu wɔn mmɔborɔ. Nhyira ne wɔn a wɔn akoma mu teɛ, na wɔn na wɔbɛhunu Onyankopɔn. Nhyira ne apatafoɔ, na wɔn na wɔbɛfrɛ wɔn Nyankopɔn mma. Nhyira ne wɔn a tenenee nti wɔtaa wɔn, na wɔn na ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. Nhyira ne mo sɛ wɔyɛ mo na wɔtaa mo, na me din nti wɔdi atorɔ ka asɛmmɔne biara to mo soɔ. Momma mo ani nnye na mo ho nsɛpɛ mo, na mo akatua so wɔ soro, na saa ara na wɔtaa adiyifoɔ a wɔdii kan no. Mo ne asase so nkyene, na sɛ nkyene da yire a, ɛdeɛ na ɔde bɛhyɛ no nkyene? Ɛnyɛ ma hwee bio, gye sɛ wɔhwie gu na nnipa tiatia so.